Praise the Lord. Yɛda Onyankopɔn ase bebree wɔ ne nokorɛdie ne ne tumidie ho. Ɛnɛ nso ɔde akyɛ yɛn yɛda foforɔ a Nyame ayɛ. Ɛtwa sɛ yɛni agye wɔ mu. Yɛda Awurade ase ma mama kɔ abade ba wote ase asen dwumadie yi so. Na meka sɛ megye di sɛ wo ho yɛ wɔ Awurade mu. Sɛdeɛ me nso me ho yɛ. Hallelujah. Yɛbɛfi akenkan nsɛm afi Efesofoɔ ma ɛti mmienu. Ne kyekyɛmu 9 kɔsi 9. Efeso ɛti mmienu 9 kɔsi 9 no. Na Onyankopɔn mmɔborɔhunu dɔɔso borɔfo sɛ his rich in mercy. Ne mmɔborɔhunu dɔɔso boro so. Na ɔdɔ yɛn dodo. Ɛwɔ mu sɛ ne yɛwu wɔ yɛn bɔne mu deɛ, nanso ɔmaa yɛn nkwa a ɛnam Kristo Yesu wusɔreɛ no so ɛna yɛn nsa aka. Ɛnyɛ onipa bi ahoɔden, ɛyɛ adom. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara mfa hoahoa ne ho. Afei, Bible kɔ so kyerɛ sɛ ɔno na onyane yɛn efi owu mu. Ɛberɛ a na onyane Kristo Yesu efi ne nda mu no, efi owu mu no. Yɛn nso so ɔne yɛn nyinara ɛna epagya yɛn ho anaasɛ yɛn nyinaa na yɛbɔ mu. Ɛsiane sɛ yɛhu sɛ Kristo Yesu sɛ yɛwɔ na ɔka yɛn ho wɔ baabi a yɛbɛkɔ ɛne biribi a yɛbɛyɛ mu. Hallelujah. Saa na Onyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ biribi a otumi de fa nipa so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nea Nyame ahyɛ no yɛbɛtumi aba mu. Ɛno nti Onyankopɔn ɛka yɛ daakye anaasɛ ɔka yɛ daakye ho asɛm sɛ bere bi bɛso a yɛn na yɛde yɛbɛyɛ susudua ama Onyankopɔn ahonyadeɛ. Ɛno nti adɔfo, Onyame asɛm ɛka wɔ kyerɛ yɛn ne a na kyerɛ sɛ ɛyɛ adom bi ɛna Onyankopɔn nam so de agye yɛn nkwa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribi a yɛyɛ bia no yɛbɛyɛ ahyɛ Kristo din anuonyam. Ebi wɔ hɔ na yɛ waa w'adwuma, waa wo biribi a woyɛ, nanso bisa ho sɛ nimdeɛ ne nyansa no nso ɛno nso ɛfiri he? Ɛfiri Kristo Yesu n'adom a ɛnsa da nti. Okay. Afei, ɔka kyerɛ sɛ Onyankopɔn nam gyidie so agye me nkwa, agye wo nkwa. Na yɛntimi ɛmfa ɛho credit, yɛntimi fa ɛho abotu anaasɛ abodinbɔ ɛmbata ho ɛsiane sɛ yɛanyɛ ho adwuma biara. Hallelujah. Nkwagyeɛ ɛnyɛ yɛbɛka ne sɛ ɛnyɛ aketua a yɛde tua yɛn ɛsiane sɛ yɛyɛ Nyame adwuma anaasɛ yɛyɛ nneɛma papa anaasɛ yɛtumi yɛ biribi. Daabi, ɔkyerɛ yɛn sɛ nkwagyeɛ ɛnyɛ yɛn nnwuma mu ɛne yɛnya no, na mmom nkwagyeɛ ɛnam Kristo Yesu so. Nkwagyeɛ ɛyɛ n'adom ɛna ma yɛtumi nya nkwagyeɛ. Hallelujah. Na nkwagyeɛ ɛyɛ biribi a ɛno ɛna sɛ obi wɔ nkwagyeɛ a ɔwɔ sɛ ɔbɛkɔ heaven. Obi wɔ hɔ a wobisa wobɛkɔ heaven, ɔsɛ a yɛbɛhwɛ yɛntwɛn yɛn sɛ Yesu baa. Daabi, sɛ wobɛkɔ heaven ɛsɛ sɛ wohu. Ɛfisɛ wode Nyame asɛm ɛna ɛtu anammɔn na ɛbɛsa nso a ɛbɛsi wo yie. Ɛsiane sɛ Bible says sɛ yɛfɛre Kristo Yesu ɛwɔ badwam a ɔno nso ɔbɛfɛre yɛn ɛwɔ ne gya ɔwɔ soro ne n'abɔfoɔ anim. Nti adɔfoɔ, momma yɛnso Awurade mu yie na yɛmfa n'asɛm no nante sɛdeɛ ɔno Nyame wahyɛ yɛn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛadwene ɛmfiri ho na yɛn mu biara nyɛ ɔyeraba. Onyankopɔn nam gyidie so ɛna wagye me ne wo nkwa. Ɛno nti ɔka kyerɛ sɛ mma yɛn gye anuonyam biara ɛmma no ho. Onyame nkɔsɔre no nhyira yɛn ɛsiane sɛ asɛm wei yɛ asɛm a ɛtwe yɛadwene gyina yɛn nkwagyeɛ ho. Sɛ Kristo nwu ansɔre a ɛnka nkwagyeɛ biara ɛnni hɔ. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ obi biara ɔbɛte message yi ɔbɛgyaa ne ho ama Kristo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Kristo bɛtumi de no ayɛ nea ɔpɛ. Onyame ɛnhyira wo na ɔndom wo. Awurade mmie kwan to baabi a kwan da na ɔmma wo n'asomdwoeɛ a ɛtena wiase nte aseɛ nyinaa so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛkorɔ w'akoma ɛne w'adwene ɛne wo nipadua nyinam wɔ Yesu Kristo din mu. Afei, sɛ ɛyɛ adeɛ a wopɛ sɛ wohyɛ anaa wokyɛ a, akonya no da hɔ sɛ wobɛkyɛ. Na afei waka
nyame asɛm so akyerɛ afoforo. Onyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu Kristo din. Sɛ Yesu amɛ na yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line so. Sɛ ɔba nso a na yɛ ne yie mu a ɛno nti mama yɛntwɛn Awurade. Amen.